Yoo abusuafoɔ ɛnɛ da yi ne nti aba bɛtɔ yɛ apono ɛso ɛkyerɛ sɛ ɛyɛ kaka metro ha nyasɛ metro kaka wo a wɔwu yɛ ɛde efiri ɛyɛ adwira mpɔtam ɛhɔ nom nam so ma kyerɛ sɛ Nnipa mmienu atoa nananom wɔ nse do de aka ne ho no, nkorɔfoɔ mmiɛnsa a ɛyɛ mpanimfoɔ suspɛte sɛ wɔn na wɔn bɛtumi anya nsa wɔ kakawuo no mu no, me ne wo ɛkasa yi deɛ, yɛde wɔn akɔ akɔpie wɔ ɛyɛ Asokwa District Court a ɛyɛ mpanimfoɔ ɛkyerɛ mu a na kyerɛ sɛ ɛyɛ ɛberɛ a yɛn nua bɛrima yi kyɛ yɛkɔkɔ boro no ɛma kyerɛ sɛ wɔn hu sɛ wei deɛ wawu awie a ɛne sɛ nti wɔn gya ne hɔ de ɛkɔ obi domfoɔ bi ɛkɔhu ne mmɔbɔ de no kɔ Adwira hospital a ɛno ɛnam so ma kyerɛ sɛ yɛ yɛ transfer no de no kɔ Komfo Anokye Teaching Hospital a ɛno ɛfiri hɔ nom kyerɛ sɛ kaka ɛde tɔ nananom ɛwɔ nse do no nnipa mmiɛnsa a ɛnɛ de yɛn nsa asɔ ne mu no ɛyɛ Idi Mohammed a kyerɛ sɛ ɛyɛ kaka ne nua yi wɔno ɔka ho ebi Isaka ɛna ebiem nso Fuseni Ɛna nnɛ da yi apolisifoɔ anaasɛ mpanimfoɔ nsa asɔ wɔn mu ma wɔn akɔ akɔpie mu wɔ Asekwa District Court a nhwehwɛmu ɛrekɔ so. Wɔkɔkɔpie mu wɔ hɔ no, no nsɛm bebree na apue de afiri mu de aba a apolisifoɔ ɛrehwɛ anim sɛ yɛbɛgya nkurɔfoɔ wei mu mmiɛnsa de ama wɔn na wɔatumi aka wɔn akakye sɛdeɛ ɛbɛyɛ wɔbɛtumi aboa ama nhwehwɛmu atumi akɔ so na asi pi de ama wɔn na wɔn a wɔaka a wɔn ka ho ma ɛnnɛ de kaka nka ateasefoɔ ho no Wɔatumi anam so de akye ɛyɛ wɔn. Na ɛyɛ Adom TV amanebɔni na ɛde nsɛm no ato dwa. Na abusuafoɔ ma yɛnkɔtie ne nsɛm no mbra yɛba a yɛbɛtoa so. Nwie yɛnya no nteɛ sɛ nnipa mmiɛnsa a wɔsusu sɛ wɔnim ho bi kaaka wuo no wɔde wɔn akɔ akɔgyina court na mekɔ ahoma no so na me ne Owura Ɔheme Tawia adi ho nkɔmmɔ. Owura Tawia mpakyɛ wote me nka ama hi. Hello. Hello. Owura Heme Tawia mpakyɛ ɔma ha yi. Yae na o. Medase sɛ wagye me so. Enti nnipa mmiɛnsa yi kɔ pie kɔɔto no, mesrɛ wo deɛ ɛkɔsiiɛ no ɛne yɛne ahwɛfoɔ nkyɛ. Yo, medase. Nnipa mmiɛnsa a wɔde wɔn bɛgyinaa Asokwa District Court anim yɛ Isaka Ibrahimu a wɔsan frɛ no sɛ Anya, Hussaini Alhassan ɛna afei Idi Mohammed. Na polisifɔɔ kwaadubɔni Chief Superintendent Kofi Blagogyi na ɔbɛtoto saa nnipa yi mmiɛnsa ano de kyerɛɛ kɔɔto a na Her Worship Akua Adu Boahe te adwa mu. Na ɔkyerɛ sɛ bosome nsia ne da ɛtɔ so 26 soɔ no na saa nnipa mmiɛnsa yi faa adwene bɔɔ pɔ sɛ wɔbɛyi Ibrahim Mohammed a yɛfrɛ no sɛ Kaka Macho afiri hɔnom. Ne saa nti, opueeɛ, na aka bɛyɛ sɛ tona boro na waduru ne fie no, ahomakye bɛyɛ sɛ dɔnko abaapam minti 30 soɔ no, ɛna nnipa yi bɛtetɛɛ no kwan mu na wɔde mmaa guu ne so boro no a wɔde bobɔɔ ne tiri mu ara ma ɔtɔɔ piti. Enti na wɔgye di sɛ wawuo no, wɔgyaa no hɔ kɔeɛ maa obi domfoɔ bi bɛhuuiɛ a ɛno nti ɔnam so ɔde no kɔtoo Adwira Aban Ayaresabea. Ne nnanu soɔ na Kaka Metso de firi mu wɔ bere a ɔbɔɔ akyire firi Adwa Aban Yaresabea de no baa Komfo-Anokye Aban Yaresabea bere a na abɔ ahomakye bɛyɛ sɛ dɔnko abɔ apam miniti 40 so. Ɛno nti, Chief Superintendent Kofi Blagogye de too kɔɔto abadwafo anim sɛ esiane sɛ apolisifo yɛ nhwehwɛmu nti no, na anka ɔbɛsrɛ sɛ kɔɔto no nnye ntom na nnipa mmiɛnsa yi wɔmfa wɔn nkɔto apolisifo kuku mu Na wɔde wɔn kɔsie wɔ hɔ a, wɔbɛboa ma apolisifoɔ nhwehwɛmu a wɔyɛ no atumi akɔ so. Saa ara nso na ɔsan kaa bio sɛ, ɛbɛboa ama nnipa a wɔdii baano bi a ɛka no nnipa mmiɛnsa a wɔakye wɔn nyinaa no, wɔasan akye wɔn aka ho aba abɛgyina kɔɔto abadwafoɔ anim bio. Her Worship Akua Adu Boahen agye ato mu sɛ apolisifoɔ mfa nnipa mmiɛnsa yi nkɔsie wɔn kokom, yɛka no sɛ yɛ remanded into police custody, na bosome ne da ɛtɔ so 22 soɔ no, wasan aba abɛgyina kɔɔto abadwafoɔ anim bio na wadi wɔn asɛm. Sɛ mekasa yi deɛ, yɛda so gyina Asokwa District Court anim ha, nnipa mmiɛnsa yi, handcuff anaasɛ abankaba da wɔn nsa a yɛrehwɛ anim sɛ apolisifoɔ de wɔn bɛfiri ha na afei wɔde wɔn akɔ apolisifoɔ akakye. Ɛno nti wobisaeɛ a, na deɛ asie wɔ Kumasi ɛyɛ Asokwa District Court no no. Joe, medase. Enti bosome a ɛwɔ mu yi ne da ɛtɔ so 22, 22nd July, ɛna saa nnipa mmiɛnsa no ɛbɛsan akɔpue mmara no anim bio. Nokorɛ, Medase. 22nd July ɛna wɔn bɛsan aba, yɛkita wɔn nsa bosome yi da ɛtɔ so 22. Joe, Owura Ɔheme Tawia mpakyɛw medase. Na abusuafoɔ, sɛdeɛ wɔde ne nsɛm no to edwa no, na mɛkae mo sɛ Ɔkyɛadeɛ Herbal Centre no so yɛsen ma yɛde dwumadie no bɛsom mo aberɛ ne aberɛ biara. Na sɛ ɛyɛ Ɔkyɛadeɛ akyire mu ɛyɛ a, na kyerɛ sɛ yareɛ biara a ɛdoko wo honhom mu deɛ, honam mu deɛ, sɛdeɛ Nyame ama yɛte ase sɛ yɛndi ɛyɛ aduaba ne yɛmfa n'ahahan nsa ɛyɛ nyarewa no, Nyame ama no saa nyansa wɔ nhaban ne nnubena ho no, na ɛno nso so ɔntumi mfa ntena baabi kwa nka sɛ Ghanafoɔ mbrɛ na obi mfa ne yareɛ nkɔ ɛyɛ owuo mu aberɛ a ɔwɔ saa adom akyɛdeɛ a ɔbɛtumi de atu yareɛ no ase. Ɛsiane sɛ sɛ ɛyɛ yareɛ wɔ hɔ deɛ a na sɛ ayaresa wɔ hɔ a, na ɛho bɛhia sɛ Ghanafoɔ wɔn mfa wɔn yareɛ nkɔ owuo mu. Ɛno nti no, fa ne number wɔ screen no so na ɛne no ntwetwe nkɔmmɔ. Na abusuafoɔ, nsɛm no a aba abɛtɔ abɔnten ɛfa kye a yɛakye nnipa mmiɛnsa yi ho no, dodoɔ no ara susu sɛ apolisifoɔ wɔn nkɔ so ara na wɔnyɛ wɔn nhwehwɛmu na nhwehwɛmu no ɛtumi si pi. Na da no ɛyɛ akɔmfewerɛfoɔ a wɔn wɔ ɔman yi mu ne awudifoɔ a wɔn wɔ ɔman mu no hunu sɛ seesei mmara ɛreyɛ adwuma. Justice no yɛde redi ɛyɛ adwuma sɛnea ɛbɛyɛ a wɔn retu anamon bi a wɔn nso so bɛtumi adwen ɛyɛ ɛho, anyɛ saa na yɛnsɛ wei wɔn san yɛ no ɛyɛ lala so lala kataso muamuaso na kyerɛ sɛ yɛnhunu biribiara, yɛnhu ne ti nkonkohu ne kɔn, na afei wɔn a wɔdi awuo no bɛfa wɔn ho adidi a, na kyerɛ sɛ ɛba ne saa justice a ɛyɛ temammufoɔ ɛrehwehwɛ de afiri wɔn man yi mpanimfoɔ ne ahobammɔfoɔ ɛhɔ no, ɛnyɛ adeɛ sɛ yɛn nsa ɛbɛka. Na ɛba ne saa nso so deɛ, dodoɔ no ara ntumi mfa wɔn werɛ anaasɛ wɔn ntumi mfa wɔn ani nto ahobammɔ adwumayɛkuofoɔ no so. Ɛno nti wei deɛ wɔn nsɔre waka no mma wɔn dwumadie no ntumi nsi pi. Na abusuafoɔ, yɛde asie no, wɔn nso adwenkyerɛ ɛfa nsɛm yi ho ne sɛn? Bɔ mmɔden ara fa ɛberɛ a ɛbɛbɛto edwa ɛwɔ Tuma GH comment section. Like yɛn videos na share ɛwɔ all the social media platform so. Follow yɛn ɛwɔ yɛn IG page ɛne yɛn Twitter page so at Tuma GH underscore. Facebook nso ɛyɛ Tuma GH. Na mia notification bell no so sɛnea ɛbɛyɛ nya upload video bi a, wo nso watumi anya notification ɛwɔ wo phone, wo laptop anaasɛ wo tablet so. Me din a ɛne Akua Sikapa. Dasene, yɛbɛsan adi ahyia ebi makram.